Grace Donko eso eboa kumase we complainants accuse kwadwa uso Santasia pri Madam Moku ehonso eye kumase court order in court piao obapa ma what is say nyame adumo ma me wo Bible me wo Quran pache yo me wo bodua de na ape pache mpe Bible de bia mo pe Bible so monye die fansa ni fan page akosoro me Grace Donko pache me Grace Donko mi kura me Bible pache mi kura me Bible asema me beken nukre trodo kontompo nka ho kontompo bi anka ho onyame boa me order yankwe Mama pamuchewo madaroma ewie me de ma asemba asem de ba betumonim na mo de no kra to ba bi e da ama me na madwene ho a ha me enu ti ne amama ba ha no eye ba ma bi a me hu no ne efre no kodwo usu me pa chew o ka che me se opeme e ma me gitum e ma me ne to akwantu so nkakra kwantu ya mutuko ye be jan eye mpna twinim eti me ne kokonye me e ma akra ne wuo me yam ni namu de no ma fi mu me mei hele to aso akra ne wuo me yam no e na ye koye me DNC eyiye ti efri ho no me da so ne wo ho e na me sa kokonye me ye ti me nyem ye a me wo ye na ode ye me ho ade ti wo ye me ho ade no me hu se me kunu no bibia mu a me ne di me nkomo me de na ye me nua be ma me de na ye me bibia because me ma me wo me ba akopɛ wangu bi anka me ho ti me ne kodwo wusu wo ho me ne wuni asem yen ka ya waresem kora da afa de me ne na kwa wo de etosom yensa yen nya nkola me yensa de etosom yensa nso ma ye me operation to operation mu no obeyi me so me wo bia me wo me ma me ho to obeyi me na ode me call me ma me ho eti me wo ho a na afa kodwo wusu sika ma hwe ma me frɛ na o se ya adwuma no wo fa he kuma se ya si obu aho nti me de me wo bia ehwa na me wo ye wasi obu amfifu ayi se ye ni hwuma se nyina ya abum nti me ne me ma me na wo ho kodwo wusu me ntene nka me frɛ na me nya no ni nyina mu ne se obie adwuma ma me wo asi obu aho ye sport ti me titimu sa nti me nyem ye no na me bre wo me nantiem etina me me last one no last one de tosum yensa na me brepa wo me nantiem a na chese ma enya agro kra eti ekwaba ase kodwo usupon adwuma na waba bebie store no na waba betinem kakra saa na ye de wo ho afedie menini ni asem ene ofre me say okwa kwaji loan na jina wa ye beji loan waba pa ento nkomo no so se afi bra ye so okwaji loan pepa cho adwuma ye bie ye no na ose ne ho kire no ene okokoji loan satam so na menyem eti menyim ni mu no a waji loan o kai me so beje 10 million say waji 20 million na me so me say 1000 because na me present ka we de o ma me nwu wo ba bia me ne wo no ene wo se da sa na tie de ne obaji loan na me de bia to me ho ne ma na de be ka ne de ayeye ba bia ye ten attachment kakra e wo ho ena me see you mate eti me wo ha na de 1000 no be ka chen se sa na tie de a on fa to ho ne ma kola anye de emra eti o ma miska ena me de kototo me ho ne ma akola ne ma na me de ko wo eti me de me se 10 million o je ye se wo kwaji 2000 ena oba ka che so je o ka che me so je 1000 se wo je 2000 eti me wo ha me wo ya yi me baaye sinchina wo se me ngo me ma me ho ntimi de mate ase me wo ho me de me nu ni asem bia me nya wo bone da me kasa ntia wo da me nim se fie ho de wo ka che me se loan no obi a wo ye adwuma wa ma metena store ni mantua loan no de bia me frɛ na me se papa wo de bra be ye adwuma no na scan de ya ye betua wo si yo mate oma se wo suro nim so oba o mo be chi na me so o mo ba na se wuni ho a ene na ya na mo bu ye dai efu but o mo ba na o mo beto de a ekwa bia so na o mo kasa bibia tu betwa wa ama o ka chem so na danfo bi ho ye frɛ no oduro nim so oduro fie e na wo eti wo mafie efie amene ne tim de wo ma ho eti loanfo no so ko ye fie ho ekwa yo mo koto ye fie ra na me fie ra so fra bo kiraba eti oba na maame no so mo koto no mo de to nanim se abrante bi wo fie ha wabegi ye sika efiri wo ye hu ni biem ontu esika ni mu 1 cedi kra eno maame ne se saa ene me kra so oba fie ha chew ene o mo se ene o mo hia ne pa na maame ne se mate ene ne yira na se be ma na mu pie ha
mema o maso ayede ate ena o see you ena maame no ayi o mokoye etu o mokoye no me wo fie ena maame ne so ma say ye mra mefre me ti me ba ena maame ne say ono kra dan ayatim no ne mi kra ka ho asem a no wo hwese nka be ma no beka bibia ayede a kire no yeso ye nche ye ka be ayede ebeti ye sika nim kasi biem eti wuku ne da no ntena mu biem a onka so betena mu biem so de a o mama hu ena me da maame na se ti wa na me start say me ka problem e wo ho a kire maame no ti me ka na maame ne se me kwa na me se me nka because obi asem de na me wa ha na loan fu asem a wo kan o mo ba ha ena me se ma enu nti na be ma ne nyede e mafie ena maame ne see you ene ba bia wuku no wo no hwese mu bechi aka na ansa no aba na opie ha de o mo be de o mo be chi no na me se maame da ase ena me ko ofie na me ko frɛ eti me frɛ na me se papa me hu se oduro ho na awa me de me gidi se ho na wo eti nya hwe enti wada roma efie ho no maame no se wo hia ne dan eti be ya me de me srew me mpese because loan for no frɛ me ka che me se omude me kunu edin na ayi ba be boy adwuma mu ho na omude apena che no me so ba wale for me mpese edi me kunu ebe ba be boy adwuma mu ho eti ma me frɛ me kunu ka che ne se me sre no omomode an se edan no se wo fi se dan no metena mu bie mu a e ka na ewom ni sua eti woni de o ma me no fa ma han na wonje balance na aka no ne mfante e ka no so loan so because loan de wuntu e bi kra sa de a omu beta tausa because omu so omu timi hia na omu dwagu no so e da be omu so omu hia no omu de ka asane sa nyame ko an ga bia ko be ko akunya accident eti na misuro e na ma me de ma no ye de e ka sa eti me ka sa na o ka cha me se odwene ho eti odwene ho wi obema me muaye e na me see you mate eti mo ho na echi ofre me se de maka no wate eti dan no ne maame ne ba be kasa no odi skana ma no na odi akwakote e ka ne su bi na me see you na nyame ya adoma menya wo afa me ho afa me bai die enche me start adwuma e dan han de me se nyame nti e be san han to odi stay oduro ho na odi be yi ne ma no kogu oduro mu fie ho we de o ma fie e dan wo ho bebre me kan e wo je pene eti me de me so oduro ho ana ye de o na me so me wo me maame ho nyame nchaado mete ho me de me se me kunu no me wo ho na me se me frɛ na wo se ya de wusura ho kira na me se da bi o papa na ma wo foforo na em operation ti ane kom e de me ntentem akora no nso so no enam se em operation ti o mo ma ye ma ne nan eti me ba ye ne no anom ka se me continue because of say we nya no fusion ntem kra no na betimi aboa ne kakra me gusu ye ni nyina eti me na fofo na me frɛ wo ma no we ya send me kakra enam se adwuma na me ye nti no na obu ono no so ni ska kra na oba betimi ma ne bi eti me frɛ we ya o se obi oba 100 cedis not they send me 50 cedis not they eno na me di twetwa me ho me ma me so ko nua ba ko tachiman ekokwa jiska ono so bo man 8 million eno no oba time de to me ho ye de hwehwe ye ho saa because me ma oni ahode ai no operation woni minim be ma na boa ye e ma ye hwe no ye kumi ne me ma me ni boni bia afede ye te ho ye hwe nkra me ma me so no na hwe nkra ne ma me ye adwuma me be so kra mtimi ko ye adwuma ko me ma me age me ma ne se ono na awo ono na de omu ko we yi me nwukra fa ba ha chire me de maba ha cha na me ana mpese me gi akra ne de ha chire me kunu da ya me ni ti me ba kra nsi ho me ba besu ana ya na ye pese akra ne be sraye me ba ne nyina wo me ma me ho eti ye ne won te bone afi de me de ni se ho ano wo eti e che na me call madam for gay bo na me se oba na me ni 1000 kra wo me ho ti me kwa na me se oba me ye friend Mavis ana me se me sra unu ane me ena me niska eti me so ma miska na me fa nkoto aduane na me nkra ni na o se ene me so ye adam for ba ko wa bo chire o se ni kunu ni wo kunu enti wo hwehwe wo kunu den na me se awrade me da wase ena me se me na Deborah me so ga na friend Deborah do wa bochi no no okunu se mi kunu adwuma mu ha wo no ni Deborah ni kunu ensusu ni mi kunu no mu nyina wo adwuma mu ho ba bia mi kunu ye adwuma no eye sa madam fo ni kunu mo o masa aseso mpo na mi kunu mo mote eti bra ne se wo kai papa bia mi kunu ayama na eti ono so ebe ye mi kunu papa enti wa pen number wonya o so frɛ ho kra wo bia afa ne number e ma no eti me kai na me e frɛ ga ne ma me ni ga ni je na me se oba me sraw se de ade ma me ni mi kunu pa eti wada roma bo modi ane boy ne akwagilo 20 million ega quick for na frame kan say scan 20 million but be ma na ka say 1000 eti me frɛ ga na me se oba pa me sraw scan 20 million ti hu ye mobo na domiye wo de wonya ni nyina kra fa bi ba na mfante kan su bi na se do mu si tata mi kunu na no ode e ho na ga ne na mi kunu kra ope wo kunu kra na doye eti sa na tie de akwase de nwumre wo kunu mra Mavis so ne ye ne nkasa video call mi kunu ne be kasa ena me kire mi nsemu nyina ene edan a problem a ye face nyina de kire ga no ena ga ne se
waka bibi amate ene ma me ka hye nyame no nyam se me nsem a me ka kye again eto na koma so e ma anwumre na madam for maybe sisa frɛ me e ka kye me se obaabla na Deborah send 20 million e dia ba say yem 4,000 ma na fa to aduane ma nkola no because yentimi ka say wo ne nkola ne komo na mu ne yem fa nkotua loan no eti ye the 1,000 e kwa kotua e ka ne bi na omu se enni bi 2 weeks ko omu de dia ka nyina e be ba be so na nyame ya do na ho kyen so ma pesika bi ade be kwa akwa ye adwuma e na me da wo ma se eti hwa na anwumre na me koye ampa ga ni diska na ba eti ade achi ya na me sister ne frɛ kwekefo no e na me no omu hia wo madwuma mu ho e na ye diska no e ma wo 1,000 ma wo ye de 1,000 e mo me ne ka 1,000 me so e na me se me wo ye na ho kyiriti no me de e ho ne ma ga bi se on fa nsengum afa han no on fa nsengum se de be ya kakra kakra na wotwe obenya bia ma me ne nkura no e de adidi e na ga no sutim afa de me tua ska ne nyina wie na kwase da me kunu ba ga ne fie se wo ma tofon kura wa abla na menim e na me kunu ba e no mo de fon e ma no madam for me se e ne wadam for se me fa fon ma se de be ya obetimi no wa ye de akasa video call e no da wo ma se eto e no se krache me pesen ko moto taxi bi ma because he say no mo de nkura ba wiase nkura na do so eti be ya wo ye adwuma na wo po abetim de taxi no kura dan ho kakra se de be ya oba no so wo adwuma mu a enkoye se mo yi sika bi afiri adwuma ba ko pani mo yesa emwa e ma munya sika mfa ne ma e no se you eti wakan na no so ate se de aka bi e wo ne bla ne nsem e na madam fo ne su yo e na wo sole koye me dem so wo na madam fo ne ho eti wo koye no still na me hu me kunu ye etimi de me frɛ no na me ne kasa ono so so timi frɛ na obusa nkra no ho te sɛ me so mo ho ye ni nyina mu ampa ba afi me ye na me se da bi me ti me kunu ka ache nti me kɔ na adwuma mu ho na makɔ akɔhwehwɛ no me kɔ me kunu adwuma mu ho no ma e na me se mpa mo kye o me kunu o adwuma no mo se ne wa ma adwuma e na me se ne so o duro fie e na o mo se sa e ne enye o duro fie no wati o and I'm say enye oduro fie no wote se me de wo so oduro fie no wote so mo frɛ boy no afiri na adwuma ma ne ba ho sa da no me kuna ma adwuma because me frɛ no wote me ka se woni sika eti se na me de agya me pɛ me kunu nti na ma gye atum so oduro ba ya yebusa no na oduro so se me pa acho me ukunu nti me fie ukunu de me nim ba bia wote na me se blada na mo hwehwura me sa me nim se me kunu wo ho na me nim ne nti so me kunu ete wo fie wo se da be ukunu nti me fie ti ho na ebo me hu ena bla ba akoma 50 cedis ye frɛ no sofo ena me de fro ka na me de bi beto ade ma nkora no ena me de mete ho ti me frɛ me kru busa na me frɛ na afemu ho no me frɛ na na onfa me frɛ na onfa edro nwumre kwa na frɛ ne dia onfa kora nti ade achi na ono ankasa ayede afrɛ no ono wakasa osu usura ho kyere ada na wo yesa me ne wote no se na na mete e na adwuma mu asɛ ya yetu ye firi ha no aye sa ba na adwuma mu nye eti oba nya abotere na wo pere dodo asɛ usura ho kyere na me sura ho kyere sen metimi atene ma na me pɛw na makɔ adwuma no yesu no he na wote me ka na onfi me na me de metwa so se waje phone no koye no no akɔfrɛ bla na wodom no anka nyame bɛfa bla ne so bla ne si won kɔpɛdan Deborah ne kunu no e ka kye ne se onkɔ kɔpɛdan se fie okɔ no pɛse yɛ sa atena ene yɛnkɔ ne frɛwura ne nkasa no bɛtia 3 years advance maye ba ma no nam de no wo yɛ nti na me de menim na mafa ne se me de me de madwemu fita ma no menwene bɔne ma no Deborah kunu se ye bɛma wo sika ne de ahadan na ba ma isi fie ho de wontina biem na wo se ne wontina ho biem dia ene ebomode na monko pedan ne emetwa because timi ma se oba atene ba bi na so to ba bi eyesa e ma ware no agigya dodo ye de yempe ne saa eti pedan ne emetwa kama e ho na boy ne started say me kunu started say one bla ne di nkomo bi fa me ho o ka che bla ne say me nye oba papa me ne timi obra dodo ne ho kyere no dodo ensem se basa no keka kyere no e fa me so no medical na obi awo baako ene wakwakofa ho story dia ba say me ne be ma kra sa akwanyema wo de to so mienu wa bla na me no nam so ene na wonya me ho ade eno ye long story asem se dia na ode ba bebomi eti okika nse bebregu me ho fin e de kyere bla no ena bla ne se na obi aye ba beboa mu afedie na ekosu eti bla no so ne yere ene in fact boy ni gu me ho fi kyere bla ne pa eti ma bla no so ne yere wa bochi omu bibi omu ye ne baako e mo no so e ka kyere ne yere eti ne yere ye no se asem we de me ntena ho mefre Mavis sisi ne yere so do se ye your friend madam for Mavis kwa asem omu mama ne ansa because omu ni se ma adwum ye fita me nwene bone ma boy ne ti ye ka on hwe be ma me de abufo bi afre boy no se on ka nkyere me de asem e na o ka ni nyina de che na Mavis sisi awurade nyame se ne se na boy no kra wona adwum e ka phone no kra no e ka ya fa ama no
because oba adwene ho no abeka ne hawo ne ye beboa wa de na boy di ku enti say no de na asi because yes ni say be ma na kwa akofo wo ba se wo me bra me brenya no no oba afoforo nete se ya se girl no so ba adwuma mu ho no ne na twetwe mpra no mu ka chen say wura be ma na ne no ho no wo yire o wo ne oba ne nyima oba bewo eti ma me twon ho ya se o mu ka na girl na esere enam ne wo ye nti se wa je be ma na boso ani wa bla me de minim a wo ne mi kru ne se wo ba ne mum ene mi kru akwa ha dan ene wo ne ne tim a se me wo ya ncha na girl no so wo ye se wo ne girl no wo ho dada wa abre kwa na me ne wo ha me say dia na asi yes ni say be ma ne de aba say onware mi biem na wo so onware mi biem no or frame me papa na de tu ne na papa say ene ye be pede bi ne ahia eti na me so me wo fa wu a ye wa yim ti ma me tu asem ne hyeda ampa nyame adom ye sa ahia asem no so eti ye wo fie ho no ena be ma ne baaye so mu baaye ye tena se ye bobo so a ena ombu sam se meje se na me se meje 1 billion na me hwa ade afi de me ka sa no be ma no susu bie na no o se ebla be na me na ba me ba beje se sika no nti won de woni se sika no na de obetimi aye 10 million yo 10 million no de be sume ena papa so gufu na ka che no de bo ono o say on timi ntwa wale no subiem no na dani jam no onim si de esi hyehye fa gina ho ye nyana homa ne so home so na me ne Jawusu entwetwe nkomo hello Jawusu ma he ya na wa me pacha na ho te say me ho ye pa na mo so Erade adom ababa wa bitima nim osompa nkomo so ye friend Grace Donko esu ebo a wunimu no e ba cho me nim no wose matra wale awo nkola mamu miensa aho kire ba ma utu kotra wadanfo oduro fie wando orum se wo oduro ho se na no wo ba afofra ko ha dan ne asia ne se wo se wo nwale ne biem wantimi amano ko adu bia de wo kan ne se wo te awo ne te no wo ho kirew enti na wuja na wade na wadawroma de wo kan sen na wo so ukire mu me da wase se wi ma frame a ya me ne mo e kase ado kan yina mitie bi yo me de na mate kwa adu a wo bo nyina enokre oye me yere me na wo miensa na de ba nyina akofa we nyina aba no oba no asetre ete no obi anu o mpa asum bia wo na asetre no asetre ete no o maame enije eni aware mu yi adai ni maame ayedai o maame bu odi maame no maame enye sa na wo se asew yetra adai o ye odai wadidi watem me pa cho die di kan maame nkasa akra beti se o ka se mi hu no yetena impre briansa na me wa no no kre Jawusu adai na wo mana weni ni nkasa me pa cho maame nkasa wada ma ni dim misre wo de ma tim kakra yo wo de kasa akra da bi me person kabu nyamre enu ti ya because radio so no any phone so ntumi nkasa bebre said you no ti wo de ka akra na kamenya woni amperifo ha na fe ye hunu ba wo de ka akra odawroma okay me ti so asema kwaje lo bi so kwaje lo 2000 wa dua na process quick for tata wa ma me tie mi yo oba na me hu no na me ni bidie but na me nsam ye na before so me bi adwuma man but adwuma bi na nye long na emiam sika adwuma kura ma mi kura ono ati odi wada ma bi adwuma be nsia de ka de wo sport no kan we nso emu bia ni wa igina enti kodu ba bi na sika sem ahokira bam miniska na ese de akwa ende menu mi nyina akwa long asem eti ekwaji long esha se ye de elukan before then no me koto asase no nyina to asase na eda wa se be sifie eti no na chi no ni nyina chi no sa adwuma no nyina anyi no adwuma me kobie hosi ewo kwada so onana side eti kobie ye no ena me wona baka kire me se enda me am skaka ka ye de kufa nsa guom kakra no baka kire me se woman bi ton sa wo promo wo kwaje abegum na woman no se o meton ya otwia otimi ton eduru ba bia na o de sika ye den abre no mame okwaje sansa no ebegum mu no ankosi aga di iskani nyina sa hye ema asase na da wono kra no ibra se di se san ton mommy me ma to asase no be ton asase no
edi kotria ne nsa na otu esa data na me o se me ha dan so mama me no na rent aso me na ha dan ma no e ma me ko ha dan mama me nti onu ho sen se okogira ko mami scanner so me wajuma na mama ne frame no o frame afede mama no kraba majuma be bo me pleasure se me na me ni mbe ma me di ani musa scanner me tua enu me se ye adwuma kakran mama me di tua ye enu na chi ena me se de abi se ne si ko na ho kire ne doso ena me ko su ebo na mkoji store bi na me se me ba me ye kra madam fu bi ena obo me kakra me so ma fam kakra na bi di bi wie mommy ba bi ba ye wie afere an ho kire ho data na anyam ena o ye se ya bi an ho kire ho nti wo ba wo me ho na me de bia o ma me ho na wo izoro ka sa jubori te kira binim do ka de bia o ma me ho na o ma me no dia ko ho kokko ana se na minji long 1000 bi na me fama 9.6 kakra but me 2000 but me 2000 ka mani e chop money for mo a unu ma mo hu se ma 2000 isa se fi se me tua eja usue enti se kwadu be pa na ugina so a udi jani me kwadu ame bo se ma me oba no asetra me te no abrabo no mimpeja omwa abrabo eti chese onu no na una omwa abrabo mami misikasem nyina ye basa yo enti na chese una wo ja no nyonu na oja awade no oba matem beji di mat oba medwom beji di matem me be maji eja usu ya ka no kre wate yekom mama yekom wate mami hwe adwuma metime be yi dance ye esa mami mami se wate se me no obi awo a eye kasa be ma bia ni won pe kasa de eja usue ma ware na mo ware customary marriage na ordinance mu ye fie dia na mo ye court de ka ho ye court de ka ho ene se agi se mu ko ja ne wo court onye fie na wo be ja no wonim sa mami se me dia me no me ye kotrase ene ye kasa me de ba wa me ka se me timi to aso biom ene aja wo de court because untimi nya na ofie say ordinance dey court one na yesa ode ne ko na de antia wuja no no kobo ne ko adu no na say ono so compensation bi etimejema no say court ntwa mu kura untimi nware o unum saa say court ntwa wade we mu a untimi nware udi na ye twa mu ofie ansa na akokot she bra mommy media me to aso biom e koso ba for me to because aware ne buoni to aso a ono so kra on ka se wono so ba to aso na emom no ba bia mrada no ene sese ye de to se wo ja na e se wo ko ja no court na wunya kwan na wo se wo be wale a wo wale na wo compensate no because enyo no wo ja wo wo na wo se na wo ya ko trans fie mommy ya ko trans wo fie ama ya awade ne ye ordinance o papa nya fie asem wonti ase ordinance no keme man ko keme ye ko ti ese ekotwa koto etudi ye jao but emra humra ho se sa na be wie dia yenso ye nimu mra nti pe lawyer ma no na ye kosia court na de se fata no so ba wale no ne wo mamu miensa wonye wo hwe won kobo adwaman won kobo okro no na wo se woni bobla won ko wani tu wo ma ne 10 million se na wo di su na e ko court wa e san me ne te no mami tie me ne te no kokko yinsen me twa ni yinsem bibia obi anti o sa ta me pa cha no wa ne ho ade kokko yinsen na me no ho ade mami na ware na ye kan mami eya ntiase no odo ya ne yin o na nyese yidi ka wo be se na woni musa na wo to aso bra na wo to aso wale no ye no ordinance mommy so wo se ko to a me ni bibia ka ba me mi pele biem onu ponso ka so opew na mo se emra no na enya adwuma emra nya na wo ba ate no watimi akwo wanya no na wato aso wale no akwa cha ko to krata ade na yesa Mr. Sayade sumu no ope bla me se woni oba ati o eja usu na watimi akwo na watimi agina wasa akwo wale no piame adwumbona ne wo mtire no piame eja pande na ne wo mopre so manya bi adwumbona ne wo mtire no piame mami adwumbone mikro wo ye no kwa maka se me ye ne ho ade o wo ye ana nyi mtire se me ye ne ho ade na oba kwa rusa woni oba bia wo no kura bi o mami mi no obi awo esanse mi no obi awo sanse mommy
sɛ mini obi awo a ɛnam gyentia mini obi awo eja usu de de besia ye ble ni ti na asem we no asem a ye betwe ni twan bekọ akọwie court na de esefata bia baba we maame na so adana ne be mate na so akotwa ko we me pa chaw satam na afina no wo hu me foforo eti ohu me foforo na me ne ablante bi na wo ho na ya wo ba muso mo hadwe papa maame wo hu nipa no foforo woni ne netie woni so woni ne netie still moto ya modesasi be papa won say na won say no no de bo kwadu na no de ye kwadu hu because no wona anim say etade ne wo ho na ne na tena aye ne ho ade akoye no court nkrata eti se wo mpe no a nya no na ade bebo ne kwadu de sefata no ana ma me say de waka so de opo ka open no me pa cho da bi yo mam say wan tete tew 2 minutes ye nto aso now emla okọ na danfo ne ho no edi sen ansa na akọhwe no ana okọ na djuma ko me ko no ho wa adwumam me edi sen me pa che kakra na ma wo foforo ara wi wani sa mani ma because ka so na danfo de ho no me wo de makọ hoda eti na me gidi se ho anu ye de owo se me boy na mo ni mu gidie okay aha no ti de ma me twetwe 2 minutes